the major prophet kum chacha. On say me catch was say bomoden na hwe too much GH. On say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin. Asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no. Wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade. Cat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura na nsan yamanyofo ne ma bi a wo mo da na di e wo registration centers ahodo no ade a ha dwene pa eno ene nam so ma na nanom asinkonwa akasa na de ma asem no kura no emu ensuo hono kese eye onmunyafo Mavis Hawa Koomson se ekoba se wakwakwotutuo ato ewo babi a ya wo mutwotwodi ni bi eye Steps of Christ registration center na no dwada asemi ba ma mitimi nya koduro se e de chance ntwofo no man se etuo no de ono a ene toye oto ne se ya wo so hia nipa binum na wo hwe o mo maso ntintin no mo nante no mo bo no a eba no a na wo so ntina onim se ne kwan ya da asani mu ene nam so a otutuo no hwe wiem e de hunahuna won na wo mai mu nso so no e kamia ye se etuotuo pa de ye wonkofo a wo mo na hye da tie no mo pa self defense na wo ho nanso emra ne kyerɛ sɛ edu baabi a wo hwɛ sɛ de bia nipa no watwe aba ana watwe se kai wo ba so afa otwo ani antwa wo hwɛ akyia wontimi mfa wo mpie ɛne de obetimi ato na wo mu sɛ de pa ne si ye mama me tutuo no a na ogyina hɔ wo se wo de hu sɛ wo mo ba no ahwɛ a no maba be ne bi wo makro so ne ka ne nyina kan fua no ɛyɛ na yi aboku ade agiman waterbel wada todwa a kyerɛ sɛ enokure ni sade no mo ye no mo de animguaseɛ pa ɛna ma de hye wo ka so ne patamu echina yoi enu nti wono de wo ka nyina ne se enmanim ya no wo mo hwɛ na obi a ensesa enfa free sa ne ma ne ho esan se enya de a etwa yie titiu ni NDC ene NPP wo se ebra mo bɔ ne ho ne nye afei ne busa fuzongo ahemfo ho se wo mo ade mra hwe wo mo nsam afram no kuamienu se wo mo ye nsiesie no mo se na mo wa asase sebe wono ni tumi no pon kakra de ama mo se ɛhɔ ne ye zongo enti wo hena wo ho ni a mo ba be fa me monyam nyina ɛkwan we kyerɛ sɛ mummume ene hu so enimumu motos ama MP no kra Hawa Koomson kra Sh0t ama otoy ama yase ina emuse awutu senya east atoto ekofo in fact yai ahemfo no de otwetuo no de me bremu no more isan say me position no cry okita no odi kotwe tuo e sabia no na enye proper wei echi ana wo ba hema ya ono so ewo awutu traditional council eye na che dodi akabi ono so edna no atum a che se de etwa ye no anasi ye no entwaye esika so na entwaye kura ana se de ntwemponi na be ya abato ekoba sa no anaje se nipa ni nyam ni fa won de wo no wo mu ammu no ma sa tietie ni nyina so enu nti obesere pa se ma asodwu a yedi ni no entrance nkotwam 2020 abatom se de be ya ebetima transfer ne so ache Kubuti power. Yes, na ebe vote amo. Enti ta basa ya tutu. Ya daja gugu nyama su. Enye kaswa na ya hu bebre woti witu. Seba no sa. Enye sa mu kunkun ya sa ya wa. Wa na ebe vote amo. Wa ebe vote amo. Esta ban fa ni na onfa ni na ntra ho. Asa nyama ya kosi. No monja. Both party na NDC NPP na so market o mu kofun su na se ya o mu to me bribe o mu ko ye tax system be kan se kwata se ye ta nyama enye no o mu njai no mu mbu ye ho akonta se ye nipa we ene de oba hima ya ho no mo ede atudwa na ene yi anso yate se aposifo afrema me Hawa Koomson so ma me church nsemu san se de esi ye no antwa yie na ni nyina ye eniema ye koso ma tututuo ba mu se obatampa ya osa ye soafo na wantumi anya akoma ne abotre anhwe odibre kora ne munyum awowo ene ba bia ufire se omanfo wo ho na sebe o ma pagya edo kwakodu ba bia ti se yie na utumi de sa abufuo no ekoto etuo no
na yetimi abo e de pene fifi mantem kasama for de ma posifo ye wo hono mo ye DSP arenopon amo church nsemu ni from friend no asekere pa and the 24th July 2020 a year Cape Coast Regional CID etonsa efre Honorable Hawa Koomson na on the lawyers by Emma police nenefa statement mu menemo kasei a year police etimi ensa aka a year etuo pistol ene emu aboba ene a year license eda etuo ni aboba no so every honorable ho na say case docket no a free Cape Coast Regional CID Echo CID headquarters Accra enhwehwemu koso dina onimse ne kwan yada asani mu ena nam so a otutuo no hwe wiem ade hunahuna wom na woman mu nso so no kamia yese etuotuo pa de ye wonkofo a wom na hye da tie no mo pa self defense na wo ho nanso emra ne kyerɛ sɛ edu baabi a wohwɛ sɛ de bia nipa no watwe aba ana watwe se kai wo ba so afa otwo ani antwa wohwɛ akyia wontimi mfa wo mpie ɛne de obetimi ato na wo mu sɛ de pa ne si ye mama mi tutuo no a na ogyina hɔ ɔse wɔn de ohu sɛ wɔn ba no ahwɛ a na wɔn ba be bibi wɔn akɔ so ne ka ne nyina kanfua no ɛyɛ na yi aboku ade agiman waterbel wɔde atodwa akyerɛ sɛ enokure ni sade no wɔn yɛ no wɔn de animguaseɛ pa ɛna ɛma ade hyɛ ɔka so ne mpatamu echina yoi enu nti wono de woka nyina ne se enmanim ya no wo mo hwɛ na obia ensesa enfa free sa ne ma ne ho esan se enya de a etwa yie titiu ni NDC ene NPP wo se ebra mo bɔ ne ho ne nye afei ni busa fuzongo ahemfo ho se wo mo ade mra hwe wo mo nsam afram no kuamienu se wo mo ye nsiesie no se na mo wa asase sebe wono ni tumi no pon kakra de ama mo se ɛhɔ ne ye zongo enti wo hene wo ho ni a mo ba be fa me monyam nyina ɛkwan we kyerɛ se mumme ene hu so enimumu motos ama MP no kra Hawa Koomson kra Sh0t ama otoy ama ya say ina emuse awutu scientist atoto ekofo fat yai ahemfo no de Sh0t no de me bremu no more isanse me position no cry okita no odi kotwe tuo e sabia no na enye proper wei echi ana woba hema ya ono so ewo awutu traditional council eye na che dodi akabi ono so edna no atum ache se de etwa ye no anasi ye no entwa ye esika so na entwa ye kura ana se di ntwemponi na be ya abato ekoba sa no anaje se nipa ni nyam ni fa woni e wo no wo mu ammu no ma sa tietie ni nyina so enu nti obesere pa se ma asodwu a yedini ne no entrance nkotwam 2020 abatom se de be ya ebetima transfer ne so ache Kuboti power. Yes, na ebe vote amo. Enti ka basa ya tutu. Ya daja gugu nyama su. Enye kaswa. Na ya hu bebre woti witu. Seba no sa. Enye. Sa omu kunkun ya se ya wa. Wane ebe vote amo. Wane ebe vote amo. Esta bank. Ofa nina. Ofa nina nja ho. Asa nyama ya kosi. No monja. Both party na NDC NPP na so market omukrofo nso na se ya omutu me bribe omukoye tax service mbeka se kwata se ye tanyama enye no omunja no mumbu ye ho akonta se ye nipa we ene de oba hema ya ho no mo ede atudwa na ene yia nso yate se aposifo afrema me Hawa Koomson so ma me church nsemu san se de esi ye no antwa yie na ni nyina ye eniema ye koso ma tututuo ba mu se obatampa ya osaye soafo na wantumi anya akoma ne abotre anhwe odibre kra ne munyum awowo ene ba bia ufire se omanfo wo ho na sebe omapeja edo kwakodu ba bia tise yi na utumi de sa abufuo no ekoto etuo no na yetimi abo e de pene fifi mantem kasama afode ma posifo ye wo hono mo ye DSP arenopon amo church nsemu ni from friend no asekere pa and the 24th July 2020 a year Cape Coast Regional CID etonsa efre Honorable Hawa Koomson na
on the lawyers by Emma police nenefa statement mu menemo ka say eye police etimi ensa aka eye etuo pistol ene emu aboba ene eye license a eda etuo ni aboba no so free honorable ho na say case docket no a free Cape Coast Regional CID Echo CID headquarters Accra and Shishemu Koso. When you are a free post for a catch, a fat mammy Hawa Koomson ho. Now, because what the actually, the best no young fan coming.